abusua ntino yebusua ewo Berekum na Berekum ayewe amamre ekoso den amamre ne amane ekoso anya asem keto abusua amamre ne amane a ekoso ema ne memma nyina obia de ne ho agimu bia nya asem keto abusua amamre ekoso den we nyina no eye osi ade yo doctor amankuna de awuo a wotoso mienu ono ene eye Berekum manhene na nakwakura na ene abusua eye dot yie no na dot yie no ene ye hwanim se oti kokoso asantemawura oti kruwure ne krawure ene brawure ngoma so yewura Otumfour Osei Tutu ababi otoso mienu ede nani monyam ebeba beta dwumadie na chi efise ne ofase ni mpon ena eda fom no abusua ne ofase ni mpon pa ena eda fom no ntene ne de amamre kwan so wo ba na wo nani monyam abeta dwumadie no echi amamre ena etwabu ewo Ghana News TV so abusua ena abedru edwamu no won ye won amamre abrafo edwamu enye mema nkoa ena ya abrafo ema nyina eka ho bi obi ho a obehu na nitri nwikura no ode takra atuatua mu obi so ho a wode ne se ena ate eye akokoti pa wa te akokoti
obu ho e ma mira anu ti enna yenya yaba no etina dia wo ho no okay nanti ese no na nanti egom nti abrafo na ese wo ma ko ya wenfo no akoya wenfo enu na wo ho no enu ti no omu na ya atomfo so chafohene omu chasa masa kwa mahene omu na ya na brafo ubo wuza ya gurba nya gurobi na ko ka se na neba no mo bia mkroso na ni ya mamra ni amane ye okroso na ni ma ese se ya de ya nsake kan ya mfa ya nsake kan wa afi ento ti sa na mamra ne tie wow so ya beta se papa pa se awia unya abra na ni testimony aya na watch I catch la mame omo report enti abusua amamre no eno wa kire mu no se won etwasa ade mana na man hene enti no we no eye esa omu twade kire no ebi ena nei no womo edi sa adwuma yi wo se odene sepa ena edua kokọ ni omo no odene se ena edua kokọ na ni mu no anya asem ketewa abusua weni nyina no ka mane ne amamre a ye na Berekumhene a nana wafra ne ntuma ne tintim no kwakura no amamre ne amane no na abrafo no egusuwa eye no ha Ghana News TV so medini nana sefa hwene bobo abusia se pa mahene abrafo na abehyiemu ewa ha won ya mamre eni amane no se pa mahene ene ohene a emra obebiemu ewo dwai mu no na eye den se won ema ho kwan se eye na konwa a wode eba no unse na sunsuma bebiemu pa na ekọ na nimba na ti kọ na nimba na ti ese sunsum no empe camera enti ma won entwa obia ema ne camera enko form sanso na eye kuko mienu a na edi na nim no so no eno so obia entwa Professor Chen and Pastor. abusia mu akwa abamra Ghana News TV so na yaba Berekum na ene na won ye Berekumhene yewura amankuna de ewu a otoso mienu a ona na Berekumhene ene na won ye ne doti ye na obeka se nra nyina no na amamre guso a ekoso amane ekoso na asemba ko a ene abetodwa a enu ntia nam so ama dodo na abodompem abepiemu o Berekum ha ene se wati kokoso asantema yewura Otumfour Osei Tutu ababi otoso mienu ye hwe nim se oba bepiemu ewo eye dwumadi ase na this is a historical appearance a yewura eye na awanfo bisa se na obeye haya afui na domahene enra wa ma na sisi ano omu bechiemu a de ne besi ohene eye ohina wako ne nkrachi ne chiame fori achemu se enra ena omu ma eye ahafo ne bunofo nyina se onko nananom omumra na omu ne omu emahwemom na omu nsu omura but amanebon ne se enra no na edabone enti ama domahene ntimi ama bepiemu ewa ha nemom enne enanka omunim se ebi obetimi aba nanso no amamremu ene amaneyemu nyina ne de Otumfour ena enne also bepiemu wa enti so ohini bia regardless of where you are coming from eba bepiemu wa ha ye ntimi ntudi ye modi ye nsan samrane because otekokoso ete na adwamu enti no na eno eho asem no enti se domahene eba bepiemu wa ha na so ba bepiemu wa ha ne de mre ne na betre na yebuso wa ha na nasifa hwene bobo mebo mode ya na matwa bi e de akyem no mahu ene ekoso wa ha na busia mian kumowura tutuo mu ho ye mowura mpanifo mu angasa na ye hwene a ekoso amamre ene amane na meka se ni de
aposifoɔ ɛne asrafoɔ ɛnɛ day wɔn aba paa they are here in their numbers ɛno ɛna nana ofori a ɔyɛ chiame ɛkyɛm sɛ ɛnura no nneɛma bi kɔ so a ntwa yie nti no ɛno ɛna nam so ama ɔmo ne aposifoɔ asrafoɔ akasa ɛnɛ no ama wɔn aba ha saa no na yɛhwɛ nim sɛ ɛnkyɛ biara no wɔte kɔkɔɔ so wura wɔte kurura ne brawura nwoma so yɛwura asante hene Otumfour Osei Tutu abebi otoso mienu ba bepiem wa ha fi sɛ ne wo faase kan ene da fom a yesu no ntabusua ha Ghana News TV so mesro sɛ ne dedi kan aba ha mesre wa no abomode anu subscribe no wa share dia mama na meka wo sɛ bomode anu hwɛ abiexpress.com na eto Ghana ne ma nyina ɛwɔ hɔ wo hwɛ me nkyɛn he a ohun sɛ Ghana kente Ghana kente ni a kyɛ sɛ Ghana ntoma kama pa busua we enye kente bia keke enye ordinary kente we kente papa kyɛ sɛ we Ghana ni na wo kɔ ayi ase no watutu bi na wafra bi we ye kɔben we nso eye tuntum pa na wafra bi na ubetimi e de akwa ama ya se wo sɛ yes Ghana ni papa na aba ayi na sɛ ekoba ne sade a na bomoden na hwehwɛ abiexpress.com online o hwehwɛ abiexpress.com a obenya bi ato kente ne de ye wo ho asort bebre different type of kente na ma yentie eho abakosem kakra bi free opani a oton wa ha enchen ne yewi a afi yatwe aben eye bia amamre no ekoso no whilst ye twen yewura otokoko so yewura Otumfour Osei Tutu abebi a otoso bi no eja we no eye tuntum na eye den entoma poten we no eye tete nyentuma kente ankasa unse mpenifo no kwan ya omofa so omode kente bae start free bonwre but sa black we no tuntum we no ejina ho ma anopa efunu da ho no eno eye black wo se obia eflabi for asante amamre black no na anopa efunu da ho no efura se yekosie emu no eba afei red and black and the design no difference but ebusua no a omo ahre omo this year ne de obia wo pese obetimi afira kobene kokopa because e ni ble nti ye kokopa but adofo ene ejamfo no the design black and red and all red ne sa adinkra ntiemu no eno de obia timi ye den efra bi na trese kente amamre ne na sede ne kwan a ye fa so edi fla for ayie no na ne nkyirase eno yo ye da se pa number cho we no mu di free fan na ba ha okay so say we na nkasa ye adinkra for asante entonso ho ne ye adinkra na nkasa so pe ba bi ye adinkra ho na abrofo ni nyina toles omo ba behwe kwan ye fa so ye den eye adinkra no ho na adinkra no etiri efle ba kenta ankasa ye nwene no eno so estatifly bomle okay yo ye da se number 12 for say mi dide nana kofinya meche ye da se pa ye hwehwe wachi kwan ne ye pebi ato a he ne ye hwehwe wo behu me won tonso so udru ntonso na ubusa ntonso community center so wo hwe nana kofinya meche a obia kwala opanyino asetra pa me ne madofofo nti no obia bebusa mase a ye de ne bafie yo nana ye da se wadaroma ye da se pa piao nti nana kofi nyame ene ne na twetwe nkomo a wakyerɛkyerɛ kente no a eye ne ye de ensa anwen no ene wakyerɛkyerɛ ase na busua me ntwi men bia ayie no dotiyie na nkasa ekoso ne bia ye hwɛ nim sɛ Otumfour Osei Tutu abebi otoso mienu eba bepie mu no na ye hwɛ sɛ ne a ɛhɔ ni oma etse ewo ha Ghana News TV so mesro say en dedi kan ba ha na wa subscribe no wa share e de ama me na me kai wo say abiexpress.com e na aso ya sene a ama ye de sa live broadcasting bremo bomodia na hwet Ghana kente ya opani e kan ko abiexpress.com obenya bi ato na enya ya se ni po ya di ensem wo ajipo ne do na ba
Enti anya wo a saje sem wa hwe kai atwam na hwe lai yesem na hwe nipa egu ha obia bepe amamra hwe na aya me den so se amanfo bepe ahwe efise wa hu bi pen na onima se kire na kasa na metie na enne twam a ebi ahi na obeba no obedi nsie bebre wo hu bi wo be hu age se obi kroso enti no obia free apart from a painful ene nkwada obia mepe bi nhwe enta pinfo ma apinfo bia behu bibi we mbe show ebia bi be pin wo be hwiase ebia na wo dwanu be kwa hwiase na wo ba na o show yam no ho abasem ana nkola no nso obia hwe ni ba yie kire se ni pabori fo be beti ma be fram kina bi no be mbaira yesu na man hene da se bre o ya doctor mapa na o ya kristo ni mapa na mia hene to so miensa akoso ya mia hene ono so ko basre na ko pentecost enti boja hwiegu enya dia bebe ye bi enti obia hwe ni baye o bayira na mfira himfie ha na free fa ko free nti mesre obia hwe ni baye na da se pa se ba obi mi so mi da mo se pa okay na nyako ana wote kan wakasa pa anso eti na nyako akoma ama abusuanti mi antwe enwura adwamu amamre etwagu amane etwagu nananom ato asa omato something a won bakama pa ntabusua yanhwe amamre ene amane abusuanti amamre ne amane ekoso na nananom ekyerese agwana wonde bana konwa na badwam mayentwa enti na abusua enyina ebata no ha na ne ebekoso wa ha no yetwa e de akyere mu na mwanya bi ahwe na mwanya bi eti ha Ghana News Service abusua eyede ya obia ne se de oye no ho enti wakasa hwe ho yie na bo ho bai wadaroma Osabarima Debra Ajay Osabarima Ansru akusema don't change for the soul Odoto Pribi Okodrufo
abusua na na sɛ kwaman hene na wadu dwam a ɔkyea no evangelist bright Saturday on Germany yakosibia no he wato ankara ali abasa yemfato na no nyane se nanka
His Royal Majesty. Otumfour Osei Tutu II. What does it mean? Royal Trinity Lord. Emmanuel Kwame Date. Papa. Yanesti Ventures. Chango. Yeah. And as a forever prohibited. And now party. Berekumhene Otumfour Osei Tutu ababio nana nyamekase nipa hene ena wademu ewa hai abusua na de se orwe apopoye no ene se ne neoma ekona ebre na wiedu se ente bia no Otumfour Osei Tutu ababio nana nyamekase awotoso mienu ente bia na wo ba abemu ewa ha Aquano Takra and a money I can see a sent Takrano, Elcoswa, Elbodompim, Elcabomu, not Fua Ayakasia. Let us say, the more Quababa AbiExpress.com. AbiExpress.com, the media, Yaya, I got a phone near Manina, your pop one near the other AbiExpress.com. At the end, I won't be free Ghana, and Africa, and Papua Saturday. Can tell me now open out your dad down home party Asiana. Maybe I will be AbiExpress.com. Ya de Papua Yamano, ya de Brewopa, AbiExpress.com. Ya de Diemu, I mean near, at the end, I will share. Who Europe abroad today, and now America, Australia, no one, that's Asia now. Maybe I will be in Srokra. Everyone is on AbiExpress.com. Now you will on Sabeka. AbiExpress.com. Where they end your mo. AbiExpress.com. Where they papa. AbiExpress.com. Ya de Ghana. 12 hours.